Mrantia ne maba ne nyina nya do ne yenya akoma pamfam asantema. Amani amani ade na odi party ba bo. Ade na ba ko ba nsia. Ba ko ba nsia. Obi asenana. E ba le bo. Obi ba nsia. Ba party no ba ko no. Ade na mutu ko ma mu dia ko e ko ne kwase asem saana. Mu di ko ma ase. Nei mu nyina ran fa nhyem mu se o se mukum ho de gi asantema. Anka sebi nka wo fie eho afu na maba se mebedo amawa wo sa agi miska Nanan mu ade ho moja na koje maye. Ana asante aduane ayede sika ayede ye noya ho. Omanfo mfre yemra 1978 men's boutique and traditional wear ena efre nananom ahemfo nananom ahema nananom achiame obi a wukodi hene anase akonfompo se woba 1978 men's boutique a eye kente nananom entoma yetutu eguso edeko eyie de eya agefro kente papa bi edi kodwabo ase ope ahenema ope frugu ope neche ope chachao anase ope abahema dukwade bobo wonsa entoma wo be fra kente papa bi a obetu aguso de a eye 1978 men's boutique location no ewo edum ye ben Access Bank bomoden na bra na eni emedidwa na wonu hu da betumi afre wo 0265188889 1978 men's boutique was say na nanuma fade de a aha ena obenya na moroso Abusia memu atena se na memu akwaba emfamra ye kasamfoni so edin no eye Nyansapo TV me ka Nyansapo a no wage so se esane no badwembem ene de mama ne ye tiawa ne nyina da ne se enema hudu obi wa santemamu a nananom ne digya ayen otumfo abrempon nananom amanhene amanhema ene nananom e wa santemamu eboa se ye nchirima ye mane ye nananom so ba be hunu eya mamre ne amane ena tete wo muda na didi a kire ye ne menkomu ebi ebe ya wowem nanso meka si asem so midin dia so naba Kofi Mensa Abrampa bia me wei enkomo no aye bedi no me de mani kochu awisi kochu amansan akohunu bi yete kro yi mu ne yete ye se obiri konfo besia odua no nananom penso ema esi ho nipa dodo no a na wo fa yi asenya ho mfaso kwabenani bi edemra anyambrasem awudisem ene ahisem hye ni tirim na komam kotwa twene eyesi yatwa o yentwa yesi ho hwan na si yatwa bese ne si ho yehunu ya ne setim ampa yatwa to atwene so eniema hodo ya asanteman yajapade ya nananom de agya ye hwa ma sei ye besere ya nananom amanhene ene nananom a saa niema hodo nyina muhunu bie na munya asomfaso a yenso yenkyirima ibenya asomfaso se madam eburu momo ayen na ye mabunu somwa emiemu ni nyina ho ban konfano chi aban ya asabia wa santemam ha ade ya ahyansode a wutumi hunu anampo wo mu efire chichi ne benche ye ba no wo fom kwan a etumi ye na kyerɛkyerɛ kwan mo ne hunu ne kwan ekɔ ninchi eye honin eye obiri konfo huni a esi aban ya asabia no anim enna kakra ni mi twemu ho ena me hunu se amanyokuo bi ede na husuo adurade akwa ho no kwasem ni ebo mi hu kakra de ntia ne se minim se na obiri konfo wa amanyokuo a wo odon anase okokyere na adwene se ye pema mpanin na de kyen ya me ye se mesa fa ho biemu ahwe no me fa ho na broni se flag na mo ho biemu meduaduamu awura bunum akyinimu epe woni kura ode ade ne bebo ho no asa bete nanso de obete ye na mensa aka no yaba ne nkyɛnse ane ne bedin komo
na yɛbisa no sɛ deɛ nti koraa ɛna obi de ne flag abɛbɔ ho amu akɔakɔteɛ nansa na no abusua mpanimfoɔ se suman kontrol fisi ɛyɛ n'ani yɛnkɔhwɛ mfonyini no mmra na abɛte deɛ meka na se yɛba deɛ nkɔmmɔdie no bɛtoa so amayɔsɛ mu ti yɛ deɛ ɔmoyɛ kuro ade na momfa party ɛyɛ atade no momfa saa party no momfa nkɔ banhyia ɛyɛ akɔkɔ banhyia sɛ wonyɛ ɔyɛ bɛrima na ɔmmra na ade a yɛte party church ɔmfa wei owie a ɔmfa nkɔ banhyia ne ɛrɛ wɔnka kyerɛ awura sɛ ɔde ne flag bɔbɔ ne n'ahemfie hɔ Boy, yeah, one day, yeah, I have to. What's your 7 days? I want to go on. I said, what part of it? Eh, Bosom. What's your 7 days? I don't want you to know how many. What's your 7 days? Medical video. Where party? Bakoda. Huh? I'm a man, and all the party. I didn't know about Mancia. What's up, away? What's up, Mancia? Yes, and Anna, in my wall. Who's Mancia? How party the Pacoro? I don't know what to come up with your point of point of Pasana. What did you come out with? I am not aware to myself. I don't say, oh, Nana, if there's somebody by you before, why you are? Mame Samu akwa babio. Mejiri yese ohunu mfonyini no nso aka otirim se ei. Na se konfo anoche no NPP ni. Ohene yemu akwa aba. Ya eja mi Apomboko de. Ade adumboko na mo so. Adum. Ene de se bi mama ye nhoni ena mama me penti ma de bia enkomo ne yebedie. Mahunu se konfo anoche ahoni esi abanya asabia nanim no. Eda no amimi hunu ye de na obi flag NPP for flag bo ho adechem ko ne yate meduadua mu ne so na abete ye ede ne si ye madai ye abufuo so ana sesen na asemnete kire mu kakra emfamfiri so mra ede ote ye no kore ya mesempa te ye no kore enche bia na ye ma adwen se me ne me nkola no ebe ko sa bia ho na yakwa akosiesie ho na se de na asia ye no na airtime na nsa no abodamfo timi de ham adua no mbobɔ na ebi fo etimi ne nsa no nyinaa timi bu ana ye se da bi se de asantema asia ye no ade mi so na me wo baras nyinaa metwamu ho saa antinesi ho ache timi me fato mo se mesiesie mia mesiesie na ayefe because omoye Kumerican de baya na Martia Kumerica go na ye omo logo ashede a na ewo ho a na yi nti ade na ewo krum na sei no bia ha ne hwe nyini yi nti me fato mo se hwe na ma sisi ama wo e se mete ye wura asase so se wo se bibi wo ho a wo so otumi de wa ho odin eden eboa ana me ya se yo nti ma me ko hu assemblyman no so okay se be yes ade a ene e gise ekohu empanimfo nananom to me yakọ ahemfie na se ahemfie bantema
sɛ yɛwura ɛwɔ hɔ tie ko hu wɔn na wɔn sɛ ne sɛ yɛfa ato ɛho sɛ yɛbɛyɛ deɛ a gye sɛ wɔn yɛ amammerɛ ansa timi kwa me ka sɛ ei meba o wɔn wafa ato ho so sɛ kɔmfa no chimfo ni no esi hɔ no sɛbi eburu na nanom animu a ayɛ fin nkeka bi aba ho a ahia ho siesie enti wo fa ato ho so na wo ne wo mfɛfo a mo yɛ adwuma makɔ akosiesie wakɔ hu assemblyman ansa ne nka wo sɛ wo yɛ na nanom akɔ hu no yɛ na wo pɛ so wo kokogya wo anya saa sɛ de yɛkɔ ya yɛka yɛ asɛm no ɔmo so ka sɛ ɛwɔ mu saa sɛ wadwene asantema ho deɛ nanso yɛmfa yɛpɛ saa ne yɛtumi saa nkɔ hɔ nkosiesie ho saa wa wokɔyɛ no na me hu sɛ ei saa tumi ɛwɔ hɔ to wa ma ya nkɔ ne saa kwa to wo ma yɛkɔ sɛ yɛnkɔpɛ ensamra na yɛmfa yɛnkɔ hu nananom na mo nkɔgu ansa na yɛtumi amba mɔbie kwan ma yɛayɛ adai na wa mi so sɛ honhom bi ta akyira na sɛ bia o me de mate sɛ asantema na yɛte no yɛte nsɛm sɛ yɛwura kora timi ba ɛhɔ ɛbɛgu ensa ti mete saa asɛm nti anya me nwanwa sɛ ukogu nsa sɛ ukogu sɛ ukogu nsa sɛ yɛwura ɛba hɔ bɛgu nsa de a na sɛ amammerɛ kwan so no ɛwɔ sɛ ɔmo fa saa mmara no so ti me de ma anya me nwanwa bia saa ti yɛde na mo a na yɛkɔhu mpanimfoɔ na ɛpɛ kyia me kan yɛ ho na anɔpatutu so yɛkɔ na yɛkɔgyina hɔ me gyina hɔ bi asɛmde ma gyina hɔ ana ɔmo gu nsa no ɔmo bɔ mpa ewie yɛ ɔmo ama mewie na ɔmo sɛ afei kwan da hɔ afei de betumi apenti asɛmde ma yi ni bɔtɔm sika kakra na ɔno nso agya yɛ so yɛde ahoɔden ɔno ɔboae kɔse yɛde saa adwene ne bae no enani sɔ paa ka sɛ o ma ya de ti o ma yakɔtɔ paint ho nneɛma yi nkakrakra no a meni bebi ofa so nya scan de ama akɔ han scarf nyinaa ma yɛ na yɛ gye ho nyinaa yɛ be nyinaa yɛ gye ho ana yɛ hyɛ asɛ sɛ yɛ ho adwuma ya wie ama yɛ bia no ama yɛ obia ho a ayefo no kora mo de asante ahosuo no aya ma yɛ kala na sisiru ama na yɛ fɛ to bia o se de ayefo afɛ kwansini mete hɔ a mete hɔ ani bɛ wosome kora o mete hɔ na madamfo bi e de video bi asende me sa odifo wadwuma na akoye ne na obi di NPP flag akɔkyekyere no ho nyinaa sɛ wɔ so convention no wɔ so wɔ NPP ni minim sɛ NPP na me sɛ anya no kore ana wɔ sɛ ana me ntwɛe ti wa no wasende me video no wasende me ana hyɛ mabufu na me sɛ na sɛ ya no kore adwuma mabrɛ ho a mea ma nyiska obi a ma me hwee mea mahu nyansa sɛ o bibi sɛ ntimi ye ni ye no wana ema kwan sɛ ɔmo nkɔyɛ saa enti ma ante ase na me sɛ ebi a ebetuma aba sɛ ɔno so fa amra kwan so ana ɔde kɔbɔ hɔ enti ma memfra assemblyman no ana me frɛ no na me sɛ trouble wɔhu de asi wɔ konfano kye run about no na ɔsɛ de asɛm ana me sɛ o obi de MPP flag akɔkyekyere adwuma na yɛkɔkɔyɛ no ɔte no ɔsɛ saa ɔno kora sɛ ɔtete bibi saa ana me sɛ ne me de ahyɛm abufuo mɛkɔ akɔte ɛsɛ madwuma ana ɔsɛ ɔka sɛ sɛ ɔwɔ atwede na ɔbɛtumi nda ɔka ana me sɛ ne ɔmpɛ bi ma na ɔsɛ ɔnya bi nti sɛ menya bi a menkɔte to ɔne ma me kora ɔsɛ hyɛ me tu papa sɛ me ne menkɔte wo bɛkɔ akɔte na ma yɛhwɛ wo ɛbra na mo siesie ho no na obi nyina hɔ na bi ayɛ n'ahyi sɛ mo na mo yɛ hwehwɛ no mo na mbɔboa ma ade no ayɛ tan ne sɛ bi mo siesie ho nti mo firi hɔ na ho abufu ɔde nneɛma no kɔbɔ ho okay yɛ hyɛ ne deɛ na ɔn sɛ adwuma bi saa deɛ yɛ edi ka agye ho yɛ gye ho nti na obi ehu deɛ ɛkɔ so nti na yɛhyim na yɛyɛ adwuma no nti yɛyɛ adwuma nyinaa yɛ take videos yɛ adwuma wɔ baabi a yɛyɛ saa deɛ no nti no bibi saa deɛ yɛ hu bibi saa nti na metoa me kase no so a to ma me kwan saa na me kɔpɛ atwedeɛ na me ne me nkora yɛ kɔyɛ adwuma na ana ɛkɔɛ ne yɛ foe
ya fo ye na jame so metra so ya fa bufuo seminti ma me keka de mpepa nti me kasa nyina na police fo gyina wa o mo diet traffic ti na o mo te de me ka na pa na me se obi be so ha na me se obi be so aka say abrante ade na o tete ayi because enye sa na tie eni kwan say yes a ba eni kwan say yes a kura because we enya amayosem we amamre ade a esi wo nti ayi amayosem ebeto ya amamre amayosem beto amamre nti we yemfa mfole ho mintu o de ye ntu kwan pen enso wo kọ amanone a sebi ehoni a ye sisi emiabia saa no nkoto se amayoni bi de omo flag agekere ho se me we to baba ma me na omo de ho na ne nsa ne nyina atimi buo ebu a papa bi wo ha e frɛ no konfo omo timi be frɛ no na ono asa kwa kosiesie nso ade be kini asa ma obi kwan no wasa afo no de ade ehye ne nsem wo se no odifo no munsio abusua ye wo mfonyini wo ho mfonyini na abrante egina soro ho etete na wo kan sembi ode yawo kan sembi yenkohwemra na yento ankomodi so amayose mutiya de omoye kuro ade na momba party ya tani no momba ta party momba ko bensia aya ba ko bensia donye oye be ma no omra ade ya ti party che onko we owi on ko bensia de ere don ka che bra say on the flag of body na hit Boy, ya monde ya haka kera. Kwa ya semte na mo ti tuo ma na. Ni da ese no, mo twa de be. Bosun. Kwa ya semta. Aro wati do mo o me de. O de ita na. Blade no. Kwa ya semta. Me di ko video. We party asa. Ba ko da ha. Ah? Amamre ni amani ade na o di party no bo. Ade na ba ko ba sia. Ako Masia, ubiase nana, ni ba bo. Ubi Masia, kwa kwati ni kwa kono. Ade na mutu kwa ma mudia kwa ile kwa na kwa siasa sana. Mudi di kwa ma se. Bona na ogina so we me ba chwan na wo kasa na me kasa no me yanhwe bra wo koduru ho no a wo hunu semfonyini no ye de NPP flags afa ho no wakoma mu utirim no wadwene mu ede ne bai aja aka se ka bia ade be che ebi se na menteme ho ase menteme ho ase se ade na obi aya ade ana ye no so ma memfa mfiri amra ye no so kra no enye se ye de ye pew ene ye ba ya ni kogu ye fa amamre kwan so fa hansa na ye ma ye kwan anka sebi nka wo fie eho afu na mabase mebedo amawa wo sa agi miska anka wonyi miska ga so we ne ye den kwana kwado nanso we no an koye sa e ma me fa ayi so ekwan bi so saa sana me kwa akoye enye se me gi sika bi mpo na waka se obi a me kwa akome ye wie ne ma gi mi sika wie nti me mfa ho me ana me fa to me ho so me kwa akoye okoye no ode nkura na koye okofro no so na nkwa na na be ne me nkura ni nyina na koye edura na de atwede ne atwe ne ho ana me se me to mo ye so mo fo na me se da bi mefo data bibi o ba bi wate sa bibi o ba bi obi obedi achie wa asare se bibi ni ho ase bibi ani ho no la ana bia de ne si wo ya bu kakra ata de ne si ye bibi o bibi te sese bibi si ya kire mu kire me na me de twene ho na me se me fo no me fo ya me gina so se me te no ase mani so ase mani so twa me ase twa ase mani se was enye no a utumi se
Medina bibi so, medina bibi so. Ntina asa bibi asa gbawura me na menya ahoɔden bi na me kasa. Tide na me ka nyina no. Me wie na anya ha ntimi wie no. Ana wo se ntimi na matumi anya saa akodo na ade esa eye ebo me hu kakran se bantama ye NPP for omo stronghold pa. Ntimi ye nyina na me se bi a ye be wie kura ne se he na wo na wo no wan a tumi be na wa NPP wa kwete tina ese ehwo no me hu de ka me ese ne ade bi hye me a kire me se menye me ye enso me wie no me sie forma ye no obi antima anka bibia ma me ka se ade na brante se ni se ko me ye kura na bi titike mu se ha brante wa ya ade pa ye na we ye farma yo se hu be ade esi wo free tetete wo be ye sa na ma se no na nka ne pepe mu a anka mo so mo de kwa akɔbɔ ho no anka mo so mo ko mo so isa mo so ko ahimfie mo so na me be se ye de ye flag na ye de ekɔbɔ ho ne wunsa bi am kura de mbotwa dwan sa ne ye hwɛ se omo beti ase ama mo a na ne eno ano no so we de obi se fala obi se ya anya mo hwɛ me a me koye ni ye ne de ye ma me gu nsa eye de wo se me ye na de na mo de mo pɛ etimi kɔ ntia na ma me de abufuo ni ya ka se ene saa de a me te flag ni wi a mo fa nkɔ ye wura hɔ on se ohoni bi nso sisi hɔ a ye jata mienu na esi hɔ no mo ye mbema na mo se mo ye yi a na mo kɔ hɔ na mo saa de yi na mo de afua hɔ ne ahwa de ne ha hɔ ne ahwɛ se hɔ no hɔ nso be se de be ye imamemra nsagu hɔ kakra wagye atum se ne nka ye ne ya amamre omo kan se kogu nsa no anhye da mo wo ye hwe wo eye wo se empanimfo ne bi wukɔ ye wie na flag ne kɔbɔ ho no wo mu hunu ye ana bia na mpan amanyofo no so kɔ na nanom hɔ eno de wonte ho asem ba to anya no kure anokwa de bi nsi wo hini bia ni hɔ ohini bia ni obe allow sad ohini ben a na ifa the bantama hini say monfa flag nkɔbɔ hɔ wa de onye sa ohini bia ni hɔ omo ade omo pɛ ana fo ye na odo kokɔbɔ hɔ edi sen na hu me de me hu ye no be 3 days ana me madam fo no de video ni send me kwa na me hu ye ona de send me na ma yam say hey ade ya ye de ya ho ode akoya ye nka ye say no plastering na ye ya ekotwe anwe afiri ahimfi ho ata no so mo ye bantama ahin afie oyi me twa ehwafi balo ne ade anwe agum ne ya twea ne ya ba na epa mesi ni bi be plaster e ho ye kama ya nye obi eska intinasi ya ade fefesi ya wofo ade na hye ne nsem obo ho mutumi de ne nsa na ekura bodua no mo de dadoa no de bo ti wo bu no wo se no bla nti wo se no sa no anya de because of our party nti wo se no ya tete bebre medical kasa no me de fa yi ase de ye mfato ho eno kura da nchen a emrantie ne mabunu bi mema ne ma bi e wo asantememu ne akiri bi mu free say wo motan asante no mo kasetia we wunyi ni say bi ho ahi pa asante ho ahinti ena nko wo mu nya kura nko mu butu twere de mentumi nkyere omo adwenti a omo ye sa de wo te say and me te say wo for kasetia sa de ni de ba me tumi ni de me hunu sa de wo ho a free tete ade de wo ye de ya sa na te untumi mfa wo de anase abeto ye na mfa nse no ntero de menyini se bia sa me we say we am say omo o ye for trend azubo o ye for trend ti say de o ye wi ya nipa na fa video no say konfanochi NPP ni no what I say o ye na say enye fe enye lad ne de enye abusuanya support TV so ni emfie o ha duonum eni efri se sagrante kokase ne siye enam so ma nananom ene ye rotumfo o say tutu abebio ehye ho fa ebo dwatana kwa me nkomasuapon mu omo ye badwam kyerɛkyerɛ ne niam ahodo bebre na ɔka asɛm bi yenkoti imra na afi yento aso na ko he mfie wo ha duonum ne ma ne yɛse yɛde bɛma me a na me de abesia sɛ mfie miɛnsa na bia ya sa ato aso mfie miɛnsa am sɛ ne magine sa na me manfo ahu sɛ ampa se yɛ bɛfa yɛ niam akɔ na ni
ye nyina ye ya me hu se nura na ye wo bibi na bibi nti ni broni apo nti na ma ya sa me ka wo ya ma me nanan mu nyina hu se asante dati ase Enfie wo ha ne aduonu ni broni besa ekro no na fie ye sikadwade obia ne wo timi de nsa akata atue ko hin na de aba santam sikadwa obia nsa nkata enu ne kura santima kra enu ne asamto ne na santima ya bo na seske dwada tiase ne wo ho de broni antimi obi ani ho obetimi nanan mu ade hu moja ne koje maye na santi aduane aye de sika aye de ye noya ho yabaji sikaton nanan mo so anyesa iti nei mu nyina ran fan hyem mu se o se mo kum ho de gi asanteman Mrantia ne maba ne nyina nya do ne yenya akuma pamfam asanteman tede na na mo ye no emba nyina timi twituo di agina ho ma asanteman sana me hwehwe free me nana mo nyina ho sese ya kaga na ho eti emumra na nhyehyeye ye diso Nemom dia wasa Ghana fo hunu ne se wo ye dan wuntumi asa nni asantin free Ghana se muda amanyofo asofo when wuntumi nni asantin free muda Focus over years and tear from what the time better ye a babu afa so. Yebeji sika o ne ase wo ne aton wo. Kane no ne awade enyem na meka yewura otumfo seitu e na eka. Opese o kire se asante niam ahodo aye ajapade eye de nananum de agyaye no enye nne ne yebese no. Ebra abrofo no de niam ni firi ba ye me asonaba na mu ahemfie bi. Me hunu yin. Na sabi aburu akwasi buroni ya wono ne kwan ya wo betwa de aba ha mu ware atimi de niam wo yakwa akosie mfie bebree no sa de aba na ye de ete yahuna no haya ye se no ene ne yakwa na se ye bae NPP ni NDC fuei muntie na muntie ne yie asante mabunu asante ahemfo asante mamufu a ye ka me se ye so awo mo so esan se mo besa mo de amanyosam ebebu nkamfa asante man so ye ka mamate ase sa ye ya asante mamu de ye mfa nya amanyosam eti so kwa ahemfi a ye wura be ka kire wo se aha ye nkamra wa hatumi ne ye ka se wo tumi na so betumi do flag ene oniema bi aye oyene atwemomome e wo Ghana ha enya asante obi amfa ne de enko ne dem emre santene a konfa no kye ho ni si abanya asabia nanim no enima bebre na asie nanso de mu ye de mu ya ma agensemo mo ya ma yakase sabia buru amanyofo num bi enwena asante ho because obi odwena asante ho onya de mfa nsa asante ajapade nananom breye moja ahodo etoye ena ama me nso ena me matimi ade me nsase mebu akasa me yosantini nananom we madam eburu mani nsamu nanso ensa dansayem miwranom asante niam esei feyasi de esiye man hyedan hunu mfoni bia ye be hunu ohene bi ana ye wura brempon bi obetena ase ebeka ho asem
etu mabunufo ebi na asie ebi ana de esan ba biem no enya ohoni na ebi ekomanhia fikesiem eba mu nie bantemanie ena konfo anochi statues ni nanano madam mesra ni de mbisa kakra enti flag ne kokobo ho no mo antwamu anhunu asanteni biye ni ho a oka me se na woni masante amamre ne amane anaso odi ohini biye chi biye ni ho a wotwa mu a wohunu se na ebo ho ede ne yeyi yahwe ba bia yewura ote ensam no beti o ne so nyeni nyina no obebo anan aba bebe enti ena mpanin kasa bi wo se yewura owa aso ne tietie na akwakwabo amane na yewura pɛ ho pomasibre eti munhunu ye sanya brantie yi ena hi ene asante tumi eba animu enu otumi foroye egina sa tumi kase nanim tete flag ni firi ho a enka se konfa noche 7 December nko okoto aba sanse nka NPP fo ama ne bribe amanyofo a mo ne nananom ahemfo numbi esai ayenka bom abontoa ewo asantemam ha yemmabunu ye fa fidi kase so aka mamate ate se samu ne nananom ewo flag ho nsam kanye bia enya honi ananya santeme japade bia obi amfa ne flag nkɔ ne fie okwa na no na ade abɔ enye konfa no chi honi ena ade ba bɛbɔ ho esi ho mere something acha ebi kura na de ono kwa president no na oni ho ne yenwo no kura amawo ne maame mpo yesra mu ema mu mie mfa santesem enkwa akwanya amanyosem oba manhia himfie na oba bɛkyia yewura obɛka kyerɛ wo sɛ de waba bɛyɛ no eno na bɛma wo seto aso ne kokoye yewura himfie ye ka tumi ye nkamra enti NPP ni NDC enya NPP flag e bo hunti ene ye bɛka sɛ NPP fo nko a ebi na da foforo bi na ye NDC fo flag na bɛbɔ ho eti sɛ ya hwene ya nka ne ne ama amanyofo ante sɛ ye ya santema ne fa nya amanyosem a mo de ani betwitwiri fom de maka gu ye so no anu amo sɛ ye no amudi atem ne ye pɛ enye ya honi so ye sremu aburu enya asante ajapade so ye sremu aburu obian fa sansam no ne sa niam ahodo a mopesam ye e de sa asante ne nyina obian fa ne de nto baabi na yen fa yetumi ensum yewura sikadwa ene asante man medin dia so na ba Kofi Mensa Abrampa mebumfu yi na so nsem bi wo ho na se wan kan panin se baabi ade anda no wan fa nto a ebo ho me na me kan ye so se ebo ho na ekosi apai wo se nyeye enti e wo se ye hwe na ye se kiri muka ye ne ma esai ya mfa fa afidie so anka ankere mu a edidimu a na mu de bia bebo manhia odifo ye hwe siesi ai konfa noche enya no kwa ne huni a ewo asantemam Prempeh the second huni wo ho na ya asantewa huni wo ho yes ena afei na ahima afia kobi onu so mfoni ahodo wo ho ebi enei aya ba ma kine bi be ye oba kire me niam kakra ye betumi aye emabu na ehwe ye emabu na etie wo mu edo asante wo mu ekira asante wo mu ehun yi wo mahi ene wo mu ehun yi wo mahi nyina ye nyina be ka bom na yetumi de kro ye egina asante tumi so aye bibia ebe ma sansiesie no so nyina fa ntuma pefo adama okay me da se dedi nka na meda one wa adwuma yefo ase pa se motibetu anamo abehwe me eye mo ya de na ana ma sha ase no senka obia be yesa de me yi a nka me hu ni se nka bibia bekọ ne kwan so se mimi hu ye no me fato me ho so se meye na masisi na ho ayefe na no kura ampo no menwie ma hu se eho kura sa afu a bodamfo ededa honom obia ye ya no wawura ho enti dia na meye mete wonyina ho adwen wo mitirimu ade na meye na obia nwura ho bio enti mimi ye se ne sa dia mesisi pillars ifa na me de kantankanta ya fa ho ne apɛ gate ade atu ne ya lɔko no nti wo penti na sai bia na nanom bɛyɛ ɔmade a safoa no wɔ mo hɔ na ɔmo bie na ɔmo ayɛ ɔmade ɔmo wi a na ɔmo kɔ na afia bodamfo ne da ɔmo da hɔ ne bola abi wa bedu na bola na ye penti wɔ no me say bola ne niema ne egugu statue no so ne etu ne nyina yi ne nyina afi hɔ
ɛna me kɔ odi ɔyɛ afa obedu na bɔɔla na ɔmo tete hɔ bode fo bi ɔmo adwen mu ka ɔmo kakra no na ɔmo atwɔtwɔrɔ nneɛma bi na ɔmo de atetatetale de dada ho na ebi da hɔ kyɛ sɛ ɛnyɛ fɛ nti si ye saa deɛ no saa yi na anka na me so agya yɛ sɛ nipa baako fo nsa ni nka ɛnso na nanya ti ka menya adɔfo mmoa bi kakra bi a ɔmo betumi de asupporto na nka sɛ deɛ me yi misusu a me susu yi ɛne madwen kyerɛ yi na nka bi ɔmo support na nka ya hwɛ ne ayɛ saa yi na firi hɔ ɛne na maame ma kwan na ɛfa o number to dwa so ho na bia obi opɛ sɛ wanamo a wutuo no no so ba bɛfo aso bia no watumi afrɛ no wadi nkɔmɔ okay ɛne me da se pa sɛ ɔba me saa akonya no me number ɛyɛ 0242 83 76 nti obi wɔ mmoa bia 0242 83 76 nti obi wɔ mmoa bi na sɛ ɔpɛ sɛ ɛyɛ sika fa mu o ɛyɛ iron rod fa mu o sɛ ɛyɛ ayi bia ɔbɛfrɛ me a ɔbɛka sɛ ɛyɛ ayi bia ɔbɛtumi ayɛ dɛn aboa na ewie na sɛ mo saa ba bio na bibia ayɛ abobɔ ɔmo nyinaa so din ada ɔmo ase na ɛwɔ sɛ ampa ɔmo nso deɛ ɔmo nso tumi yɛ sɛ deɛ wewura ka sɛ yɛnsom no na yɛmfa nsiesie kɔmfa no kye no ɔmo nso ɔmo tumi aka sɛ ampa ɛbere a yɛyɛ kɔmfa no kye ɛhɔ nom yie no mesumi yi sɛ sempoa teku ne sempoa ɛde boae nti sɛ me ma fa ato mo sɛ nka mɛyɛ no mo so ma hoɔden biara mo so mo wɔ biara no anka gya mo so mo de aboae na me ne nkora yɛ de ayɛ sɛ adwuma na ma ɛhɔ ayɛ fɛfɛɛfɛ abusua odifo ɛna yɛne no edi nkɔmɔ egusu a abrante no a wɔde akoma fan tirimu fan ne adwen fan ɛkɔkɔ siesie kɔmfa no kye statue no na ewi ase amanyofuo bi o adomfo kumfu bi nko wɔn kɔ akɔsɛɛ no a sikadwa tumi asan bɛhyɛ ne mu ama watumi akɔ akɔsesa ama ayɛ kra bɛhwɛ ɔno nana yɛne no edi nkɔmɔ yɛbɛsrɛ amanyofuo yɛgusu ɛsrɛ mu ɛbra yɛwura bɔ ɛbɔ dwa tia mu ɛfra amanyofuo sɛ momra na kɔmfa no kye na wɔsa amanfoɔ yade no wɔyare ohia yaresa enipa kakra bi o ɛna aba bɛboa nanso flag de motimi de abɛbɔ ho yɛsrɛ mo sɛ bi eburu moma yadwene no yɛde yɛ amanyo no ɛnyɛ ntem so bro ni sɛ ɛnyɛ fast ɛnyɛ smart ɛwɔ nneɛma bi ho na entumi ɛmoa yɛ sɛ bi a wo yɛ babunu ɛna wo nso pɛ sɛ nsiesi ahodo a odiifoɔ ɛtu ne ho asi wɔ so ne ne ma ne mfɛfoɔ ne namfo no bɛyɛ no wo pɛ sɛ obu abia wada ma number no no obobɔ yɛ no wo ba yɛ comment section ho nso a wobɛtumi ɛde wo nso wo de aba abɛto wo number ne yɛbɛfa na yɛ de ama odiifoɔ na afei wɔn wadi nsan wɔ so yɛwɔ status bebree ɛwɔ asantema mu ha ebi ana wo nso wo a wo hwɛ yɛ wo a wotie yɛn efin bi ne nneɛma ahodoɔ bi kɔ so status bi a isisi baabi odi etie na so wɔ comment section hɔ na yɛbɛbɔ odiifoɔ amane anase yɛbɛyi na sotire no ne mmabunu ɛne asantema nkabomkuo wɔn nso akɔ saa adwuma no ama ayɛ fɛ medin di asonaba Kofi Mensa Abrampa awusua megidi yɛsɛ bi hwɛ yɛ bi tie yɛ bi nso ani ɛwɔ mfoni ahodoɔ a esisi yɛkyi ho ayanka ho asɛmkra ne na yɛase akapoma ne yɛnwam mensa nifa so yɛ yewura de ɔte krawɛ ne brawɛ nwoma so otumfo sɛ itu abebio ɛna mebenkum so nso yɛni kan ni ha nkɔmɔ kakra odifo ma yɛni nkɔmɔ kakra watu maami chain ne drawing watu ne chain me be nyina minim sɛ yɛdua o minim sɛ we na yɛde na ade yɛ fan canvas yɛ hye ko school bi ɔsɛ na ɛwɔ school ne ɔwɔ sɛ canvas wɔn sɛ ntoma na ɛwɔ ho saa ntoma no bi ni no na watimi adura de wɔ so na wo draw wie yɛ na hankwa na mehunu sɛ yɛ wo paint na yɛ de aka nyina sɛ yɛ ntoma pa na wo de ayɛ we na nka friend say me pa cho saa adwuma ya me ye anya oba no titiri nti animu nti na me ye me ka bibia fa ye ntoma ho say yafade nti na ohwe oba na animu na maame na animu na eye black and white no nti madum no ana ma highlight we no ntoma no ne yafade eye yamamre mu no ye fa to me yehunu de eye amane no enye nanim enye ono nti na anya ono
na emu ya fade no ntina ye etu ye ne say we wo de pane ana say wo de access for glue ese shiroba office sa hu na utimi kire me ye na botre echeche wa che se de wa boni duku ne kama wa hye na asomade abusia asomade ne ye asomade pa o asomade e ma hye ibi ena wo de ahye imfoni na eda ho no ena wo de we ye bebodin say me ba cho we de se aye ekumade a we watu ne komuade pa che se semfoni no kwasam ne se wo ye nipa nka meme be chesi no ena wadan ye ahoso ahodo a eno so ye komuade eno de so wen de wodro ye wo penti ye na kama na sa ayiwe ya dan komu no ne bo den pa do de tu no komu we ya dan komu sa obi pe a ongogo onkonet na ongogo sa ayiwe komuade no aha na wonhwe obohu ebo a ebebo no aha ne bo den cause na ye before ye wade a ne ye de ye ho ya fade bibia ye ne de ye nsa ye tina abrofo no maaye no na ye fa ye ho dada o enya abrofo na be kire se ye si fa ye ho ye ne ye fa ye ho dada entoma mu ahwedi a entoma de we de be da ye nua Alex on the print on the yes batik imame o ye na sa na mo friend batik batik no ye na me de efra maame no tina me kire ye yafade a ukọ oba Africa enye Ghana nko kwa Africa ebibremu a sei ne ye fa ye ho ha enkanka no wadru mfe ompeni emfie so no on se ye maame mo o mo kọ ba bia o mo aha ye hunu se manum bi etiesi o mo ho saa bia na bi wo ho a mekokọ adwumadi ahodo no a me hunu se ebi mo fa wo mo ho ankasa o mo da amamre ni amane e de no kra me ba ya mbe hunu ye no se nya bi a ade ye da so canvas yo se kambu ye da so ya enkam ze me hunu ya nka me chia no obi ewu na ni boss na ne se ase obi gina ho ande gina ho sa se de wasi ya anu che se entoma pan wo enti ha te se de wa sha atade no a wo gina ho we usua no we na adoma che de madwuma ne de menka ne sen me wo ho a metensem nti madwuma men hye da ntra se me plan aye uma na ekasa kire wo na waye kasa kire wo ye oyi na be se ne wo ye odifo ye be hye da aba wo ho na wunwuma wodo a wo ye wa ha no ya ban ya bedim nkomo me ba me ho se wo ye ba ku bi wo mu ho ne wunwie nti ye mfa ho asem ntoja nanso ada ma ye ni nkomo nso wa ha de otekra wure ne bra wure ngoma so opem so say tu no kura ase no no kure wa ma ase ne pa won so e pencil ana ase we de paint ni na e paint eti won ran sa na wa ye da me call straight me fa pencil e me ye sketch bia me ye ya na me ye na de paint ya ye wura mfoni nsa no ti ukọ oba amamre fi ha culture center ha ma ye adwuma bebre ono kwa ne foni mienu bi wo ase ho aba ku bi na wo sa na aba ku bi nso wo yi ti adwuma ne de me koke me kura mre bi se nka me ko na nka aja omo de wos bi amame na nka ma ye te se sa mfoni de me ntwa no msem enu abie na dame de yi so yi enu na wo kan bibi ti me koke me se nka omo mame wo na o matototo akonya dada hokwa no na nka menya amamre niema enwu te se de maye yenimu ha de o de se mo hwe mfoni na o wura mu culture center mfoni na da o nyina me na me ne me nkola ne ye nti ye ko se nka ye fese kofo no che so sa o mo wo no so no anka obi ma me kwan menya sa akonya na me se kuma asem ka ma fa atum ho so senka be bia emma me kwan bia senka menya adwuma bia ka bra me dem ho mi so mo ma kwan wa abonte a me dem ho de me de ama ho bra na be ye yeni nkomo kakra wa ha ye beba abotire no so de nanso ye hwe ntoman aha no de me hunu ni pefese ye paint nanso ekire ha no ye ntoma efra ye wura ebra no bre no mfanse me hunu ye kura no wo de wadro ya ka ho ama me hunu se ye mienu yeni mu nkomo kakra we bebodin se ntoma no we de adaroma ye wura nko a ne obi a menka ne sen
yewura nkwa no ohene kese a ono nkwa atimi de saa afade no etunity ewa asantemam aha eyetumi ana ebo ne saa no to tenase na ohu se we bo no pe na yese tumi ana aha ono amu no etumi dada ntina me highlight saa abotire no me hunu ohene bia wa asantemam ha ebi bo ne ti da na fade na ade se obo bibia obi mobi nti saa na me share tell be ameka ayese efuruchua no na nka me bekan se efuruchua pa efuruchua saa na etie tumi na ebo ne saa no to tenase na ebo na eni agro kra abre na ni abre na ahwe abaabi a eye yellow no a wa painting bia nso ye gold sika akọ no sika akọ se ewura de sika akọ de sika akọ wura saa na tie wow modifo no kre wadwuma no so ani na we mi no to ana ameton wow atene ye flatofo ama ho ye ni community na ye ntwa to ye kọ enti Nyansapo TV de ye da amamre ne amane yedi ene kire fa kwanyan so emabu na wo ho wa asante wo mu a ye asantefo nso wo matu bata wo mu nyina ahwe mfoni bi wa amano ne ade wanu di semu etwa to na yenko me da watefo nyina ase ene ona no mo ye adwuma sai matumatu anamon aba hwe utaenti a ema etumi kote saa de na ewo ehuni no ho na mbehwe na yedi ho nkomo na afi matene ma biase ebia mante ase na afi matuma na mo na maba na matene ma biase mefa akonya adamu nyina amose ne mo amo amano ni nyina se mo bi wo na se mo pese se de me kae no ebe mu a ne nyina wo mo amu ho amanonefo menim se de ekoso nyina mote wo no mote nsem mu de ekọ nyina kro no esei ya mamre niema ye beto ye nyina on be se wo mo de amanyosem de se no nanso ye mpenesa ene ya fa ato ye ho so enya ya na nka kro no nyina ba bia ya mamre sem nyina nka ya penti ho ye ho kama okonkran ya overhead ase bebre no maye ka kuma sensu se ke bi ba ha anka be ma kro nso aye fe na ate asantemanim eno ne me botaye ti obi wo saa pepa na ka ja me number na to ho no on frɛ sabo bobio 0242 83 73 76 akaba 0242 83 73 76 sa abusuan yani odifo ena edi enkomo ono de ne dwumadi a wodie ene se wode asante ho do be hyentirim mfoni ahodo a woye etoto enema ahodo bi so ba kokora de canvas eni nyina broni se e depicte amamre ene amane ewo asante mamu ha odifo ne kobanse bi obi pese wosua bi anase nso ho asem to se ya dwuma ne de talent nti obo hu se oba bi ahase na ode pencil na draw unya ba bia amfa ne nkọ na ye training na akonya da ho bebre secondary school for university for primary omunyina awofo ndi bi eba nti obi ho opa bi saa de ne ba abehya amamra fie cultural center oba onye ho nya yira kwan kra oba ye beje ofeso na ya kire oba no sai be ono so betumi de abo brada achi gidi yese ho nhyehyeye de waawo ne wo mo ene beka ho asem eti abusua sade wote ye no se bia wo fie na pese oba bi ana wa mu kra pese wusua bi eye wadoma chede ana ade a wonim na emum wo pe ho awie ne ye pe so ho bro ne se u complete ama edimu ne mu ayedura odifo aye kra do se wo ba amamre fie a obetumi a kire wo fa number no a ye bobo ye no a wonsa betumi aka no mimi din dia so na ba Kofi Mensa Abrampa meni apia ene ye ba ha ye bedi ye nkomo Nyansapo TV so ne abusua oba de ye adom na ode ye nkwa eche ye ne a ye besa so ahia e wa fidie so meka se Nyansapo TV a no age so se ye sane no badwem edase kura preko enim sebe odwampupu bi esi kuro ni mu a wase wadoresa tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam behin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makodi ebrensi am wa wotua ne nsem mojabumo hu bi duanani wie klaman wo ye sofo kra wo nye ye bi tontonte ye no nsa na ye fa Nyansapo abone ntaka na mane yakese na ntakra abone de fanyinam kwatere kwa mada woro ma ntuma ye fe ni din de sei ni din de obama
akola wa no so na se otiri mu osuma ense bratam the family ho ho hia na America sa sabe ka ya twa ni mu nyame nai